we was for my mama kwaba. I had the reason so your friend or this year ba. Yako Asante Mampong aba sabiemu yako na yako ye yura doti ye. Na dasere na ase bunso a ene yi wokwa akura. Ne doti ya ne twato no ene yako ne doti ye no aba. Ne mu nsem wapiem ene niema ese ye ka ho asem na de ese esua de nim so ne ya hye ne ye de bia ka ho. Ene ho na ne made ni nyina peprel. Now this particular video no important say ya share mame na wa like so dia mame. He said someone a woman no a dawson. Na hyase no free and damiensa atwam yi ne kan one ne nan na Mamponghene ene na jakuma di fie ne ne abrese kotomuja awre hu a hye ne kuma soma a wodi chese wo abenidi a wodi ni nyina ne sei eye ono ankasa ne ba ne wofa ne bibia da sebre na asebu nso a woto ananum e won siedo na eno ena ema santema nyina botwi a ye kobreman a ne yewura wakọ akọja ne de hye kwan na hyase no yen hyase mfiri hase ye no nano na seya na ensuo to enso na yenuanom nananum ginam a chese wonum ginam a sebeya enabiensa yewurade mo so mfa nye brempon yi no wonum ginam ye eda edikan no ensuo kase bi to brempon suo bi toye ye frɛ na brempon suo etoy pa hwade wa ha abusuafo na nwasem biasi ye hwe da sebre osei bonsu the second ne dot ye na ensuo atimi atwa kan na bebira bobom asay aye no kra na still last man standing sa kala ntua no we de kala na nkasa mu na gyina nsuo no kala se on de influence no nye ize abusuafo ni be hwade wa mfia no sei na ne ebusa no na mpanifo kire mu sei yase obrafo anaso obrani obetimi agina nsuo no ma nsuo na te no ono na obetimi da asebre na osebons the second na de abusuafo nti na hu na oblanti ese ogina mu yo nti ne zamu je de nesi akonya so na nyama nwa ya abusuafo enti dedi kan nsu abremponsu toye nipa dodo ne free chichini benche ene koye in fact wonu mu aya amanyofo wonu manya amanyofo agukansi mufo wonu medi agro nipa dodo no a ene wonu koye ekujam na Mamponghene na jakuma difie Asante Mampong na afi Asante man nyina yenhwe ebre hyase ne bi na jakuma difie a ene ni bibia da edafomi yenhwe adewa eti obehunu se na dwoso manhema wonmu nyina dwoso hema na ya santo wonmu nyina ne chese ahema dodo no a ne afoforo no a wonmu nyina kokujam na ajakuma di fia nei ade ato nani obia nyina kobo akoyidi na ato nani di ma no awreho no anu wotene fi se sabiemu na de nyina da sebre na asebu nso nei ne nanan mato ne nsa frɛ ne se wo mra samado eti nei free ho na de cheye nananum aso a still ne gina mo na so nananum a egina wonum na so adwoso ma ahema wo gina ne na so ya santo a wanyi na da ajakuma di fie wanyi ne mu o kan ho a na nyina wo kan ho hwade
we enti we ena ye kasa we asante sem ne ye ken asante amamre ne amane inkan se akanfo ya amamre ne amane nsu ne ti bacho ya this particular video hwe ne ye mame pa si ye di ya no still asante amamre no ese dead anso wa juso mahima wone nananom mahima bepre ene wono ma eka bie wom atran konwa asante man omu nyina ebe bo na jakuma di fi mbo ni chidom e ma ne krokra ne de hie chi yensan hwe we ne yenhwe sede o maho fefa ne o maho ahofama ne city asante man nananom enti asante man nananom na de hye enche mo achichini benche ye wonom na wo hunu wo min wahima hene bi eba wone ne hima ene na tran konwa enti se okohunu ye eye tuntum ne kokko brisi ne kobene ene na edi ahima tumpan ne chese fonton from ene ye chese ene ye bomu a spiritual bibia wotibi bibia ese ye de ya asante amamre me ho da ho ma ne ye kronkron ena wo hwe wo behu nananom eba ye efri nura fiada no ne ya wada eba ya besi ne memene da ne kwasiada esoa ne yi kyeremu wo behunu se wei wanchi manhene na wono nso efra pakan na wo gyina mu bi hwe ne nyina mame na fei ubehunu sahwe anwea so manhene odene ho ya ojebi wono aso na ye National House of Chiefs President nanan matankonya nyina mama ahene nyina no wona ye omo president anaba yi ni mampani a oda wono so ba no opani a oda wono ma no wono so ba ye no na se wono so otena na paka mu a enesa eda to so mi no na paka mu otena mu a yenhwae afei nanan matran konwa a wonom ya asante abrempon wonom so ewa achiri bi te se ye nanan kwa mu ahene wono so ba nana kua mu aboaten se de yakase ni nchi ene frias oni nuanom mamponfo wonom nyina frafigase asakọ akrofo so na wonom mamponfo no kwa no so kwa wonom nyina awura ene asante hene wonom nyina baaye akua pem obia ati ye ne kakrakra na makom hene ene chese wonom nyina obia baaye fi se we ya asante sem asante ne so no ekwa akopie ba bia wonim ba bi no ha ye nhwade ye wie afei yanto aswe enti ye free ho no a na chese ne enhyehyɛ no agusu a na ajakuma di fie enne yade ato nani santintimi nhwɛ emo no nko a wonyi ene chese nananom afiri achichi ni baaye na ade ebesa no ye fiada na nadwo no wo so ye bo jafuruma ne jafuruma we ye boy no ye candle night na no ena amamre we pm we no wa wonim no no aboaye why na ajakuma di fie ne dehye ekwa akura yi oto abro no mabi ko wiem hwe no so wa ha na we no minim hu mpani nsem to wa so nim no na ye si efiada ahomache ma memene da no de si ye ni na we no balu ye to balus no balus ni ade ani embro no mabi pie mu ho we no minim hu mpani nsem wa wonim hu mpani nsem no na waka chefite na nanom se ye kadi amamre ho ane amane ho se ye kadi yenim ye nkyere adwen wa wonim comment section na wa mbehunu nti na ajakuma di fie na Mampong ma wotoyi tesani wo jeja amro no mabi ya no wa wonim ho asem no na wa mbehunu pia yenko yenim
And when melodies we afi anso wa ena etoto so anti na de no kye no na afi aye ni pompon so no eba na ade beche memene da wonu ma eba kwasi ada wonu bibi ba memene da obi a amanyofo no kra baaye eti wo hwe obi te say Dr. Baumia wonu nso koyi eye memene da ene memene da no kwasi ada no so no wonu nso baaye yenhwe amanyofo ni bi enti Dr. Baumia ne nkrofo saso na Honorable Kennedy Kwame Akompreko Japan ono nso ne nkrofo enso ebipiem na wo musuba bipiem ase yenhwe ase so na yento asomfi ase amanyofo ne nipa ne bebre enti nananum a chese ne amahene baaye no sahwe anwea so amahene ne o se ade yo ya GB se de mekai wono so na ye National House of Chiefs President no anso hwa nananum bebre a chese amanyofo ahoho bebre no a ne bebaaye na asafo hene kumasi asafo hene wono so ni eti nasafo hene akwamu kumasi akwamufo akwamu no achemfo eno no chese Otumfour brempon Asante hene brempon no wono nso ebae fi se amamra ne amane hoyi yentoto nase wo hene bi obae bia de ohunu bia no saa na ne nchitie wo sesa ne nyeyi tradition goes on said the Bruni kase yeka no nti wo hene bia ohunu bia na fade ne bibia wo no kire wo se wo no asafo si yetom enti wonum akwamufo a wonum chese bossa ebokwan bossa ekosa asafo wo mre wo fredom a eyedom wo mo hene ni a ye frɛ no asafo hene a ne mna ne ede yi achamfo enti wono so ebepie mu wo Asante Mampong enye wono nko a ne chese dodo no a na ye na afi yemfa ha na menhwe we so enti ye na katachi Kwame Afirifa Asante agona yoko hene no wono so pie mu ho for the records man anotin
sister no say fit myself. And so we make my way in Waha. Enti na say we Katachi Kwame free for the records man. That chop if you say Nana Mampong Hene Asante aba penny ni Nana Mampong for one mo any woman nanu said dear near drin no na near drin obia woni dwuma wodi Katachi na near din wodi war media ni mu where will be house mempe and so we catch it say Sante for no penasem we ni chira say Sante for no penasem vi say wo ya Sante ni okuma Asante sanity Asante for no po asem no eno ano no obi ota obi a na bebu aka ne sim sanity eti wani eden no wo de yade pa ye bepo asem sanity eti we Katachi Kwame free fa enei for the records man na nanom ne nipa abotwi wo bi e behwe Katachi na je se efe keke yenhwe ade ne yento aso yento Yes labo yema etrom ena ya kamo say NIB Honorable Sarah Ajua Sasabo. I'm saying, Ray, I'm saying, Otumfour, Nana Mampong Hene, I'm saying, eti nananom a wo boko so boko atrankonya wo mu nyina baaye enu na Katachi hu nananom atrankonya free boko so wo kochia won kama nti chese bpia bi all out bpia Nana Intercity STC, sir. Nana Kobia, Yamano Akaba, and Kane, Kutaudi, for today, and my new patriotic.
Ewie empenisi edu amanfo so ne yakaya no nti wei kada che kwa me afrifa agona de hye agona konfo agona nyame no fi se wonum agona ne konfo pani obiri konfo anoche asefo no wonum nti santi begina no egina agona fo so agona fo tumi eso nyetumi ketua wonum so eya asante ase ne wonum na wom adamfo wom wura ne Asante Hene nti se de no woka no agona ne oyeko na ekabom na yede enuanum nyina beka ho tise Mampong obia na kyese ne Asante egina nti agonafo no egina eye wo mugina banane nti so wukatachi na ne yede a emane nyonwonwa afi se wonsuro hwe ye kan yenya Asante no okonfo no wofiri wonum krom so ho konfo asefo no bia titumi no ya ne woso no na no sunsum no epusu no a na waka no kakra ye makatachi ewie ho na afi yenhwe atituru ne ani ntere so a wonom bae eti wahina katachi ebechia ne eye na akwa Mamponghene na akua moaboaten na katachi ba beche kwa Mamponghene neso wonum nyina no ni nua ene Asante Mampong wono entitimu ne bae na we fa ha ene wom nyina ahia pepe nti wo yakwa uni a obi abusa wo a mani emma manyofo enkyere wo wase politics entimi nkyere Asante ni ase enkyere ba bia Asante wo bi free da bi wo yes ape na se wagira wunchi na adie ba kusuni mami onsa katachi wo kwachia no wo ya agona yoko ehene nti wo ya busua hene so ho na enam se wo bechia aheni a esoso chen nti no otu na botere boniti so ho on sari Asante si ya omoni ama no wo ba bechia aheni a etinkonwa tuntum so ho nti wo bechia no won se otu na botere no ade ani die ma de ani die se no ti ya hye nso
Eti yenua wo gyina katache nkyere ampofogye wonya ne ba bi kɔ na ase ampofogye wo wadom FM wono nso no ni papa ene Mampong ampofogye band. If you do good ura ne ba ni na ampofogye no na ase no pia akune santama ho ana ni anya santama kama ya sibra so ya ni we eti empanin nsɛm a toda da bia ya na ye kyerɛ mu a na katachi wo kyerɛ mu ya ne nyina ne sɛ de ye ka sɛ sante bɛya sante no ɛyɛ nhyehyɛye na ne nhyehyɛye no so ebiri egyina obiri komfo a ninchi ene agona sante agona katachi ɛyɛ ne nana na ne de katachi ɛde hye ene obiri komfo asefo no wɔ no na wo kyerɛ mu a sɛ sante bɛya sante no sampanin nsɛm no de tie ne sɛ eye nkuru a wonom de wo bɔ afɔde ma asante sɛ yebetimi aka kanfo abom de a ene na gye sɛ obi edi sabianim ekosa ba won sa amfa ne kra emba bio no na ebeye Mampong ya enebo ahia ntu asefo ene amani Mampong nananom amani Mampong na ne ye de akorabo gyegye tatafo nti asɛm no ɛwɔ hɔ ensesa na emfiri hɔ so da sɛde tie no na yedi nini ntina nananom ba kwa oyiba no ba ko bia ba obi de obetimi no wagya hɔ akɔ sɛde ne na ase bonsu ene waba ya wako na de obeba so beba afi yenhwe wono mu a eni Asante wo alliance a nei wono so bae yenhwe ade ya wo hwe so ye nuanmo a wonom so eye ayifo gonjafo na afei womo a womo what esirimantifi mantem nyina se de kasa Asante no ebi ye by alliance so womo eni Asante wo alliance anytime Asante bebodwa bia no esese won yi womo ti eti enye ne de wo huni awoho be se mfia hasane akire wo ndi baabi anipa ne tibia wonim sampani nsem no so wote he baby a wote bia wonim sɛ bibi si wa Asante mamu ɛsɛ mekɔ obi a mefrɛ wo wa na abɛkɔ unya tenkwa ne yɛbo amane de a wobɛkɔ bi sɛ saa na mpanin nsɛm ne tie ito wɔn yɛ alliance to the Asantefo iti bibi si a ɛsɛ sɛ wɔn ba sentokwa ne yɛkɔ ɛsɛ wɔn ba o ya mamra yɛnsesa no yɛ no hwɛ enye yi saa na tie yɛmom enwi ɔmo de na yɛntoa so yenuanum so mo free stream na wo so do mamre na mama ne fefefe baaye said ye da ne da yaye no mfie bebre na wono apa baaye a wo so do mo de ba ta Asante achi beta Asante hima ne Mampong hima na jakuma di fie man ne wo ye ne dehye .ye a ne na dasbe na bonsu ne .ye na ye humfo ni chem eno achi we ye New Jabin ewo say yakopie ba bia na ye friend Eastern region no na ne nua pani ene Asante Jabin won mo koi ekọ hwe yewura eni achi ebra no da ho
that's right na say bunso ebra na odampem no wo mko hwe na ni achi nti yɛka dwaben no a wɔn sɛ no dwaben abɛmi no yɛwɔ new dwaben ɛna yɛwɔ old dwaben ne asante dwaben ɛna dwaben akopie ɛwɔ baabi ne yɛfrɛ eastern region yɛaka sɛ dadaw sɛ wɔn mu nyinaa na ɛyɛ migration asɛm bi ne si ɛna ebi ebu wɔn katam na wɔn kɔɔyɛ ɛnso ɛyɛ dɛ a kuntuhia ne nkyia no bɛgɔ nti ɛnɛ new dwaben fo wɔn aba da bi abɛhu sɛ baabi a na dwaben hin wɔ biara no ne nua new dwaben so wɔ hɔ ne nua no ɛyɛ wɔn yɛ nuafo bibi ne si yɛ ɛna sɛ wɔ adwaben yes wɔn wɔn kɔɛ na ne wɔn kɔkɔbɔ wɔn ho adwa ɛwɔ hɔ a ne baabi a ɛwɔ yɛ frɛ no eastern region eti ɛyɛ obi ne nua eti wɔn nyinaa ɛkɔkɔhwɛ yɛwura ɛne akyi ɛbra no ɔda mpam yɛnhwɛ adeɛ enti yɛwura otuo serebo ɛna afei ɔno ane nua a new dwaben ɔno Mamponghene so no nti wobi ne nua na sɛdeɛ maka sɛ wɔn nyinaa ne dwaben sɛ wɔasefo a busuasɛm bi ne baayɛ ɛna wɔbi mu tutene ya na yɛ nua no bi kopie ba bi na yɛfrɛ eastern region tena bɛkɔ hɔ no wɔn mu wɔ nyinaa no wɔn nyinaa yɛ asantefo obiaa wo ɛna eastern region hɔ no 90% wɔn nyinaa yɛ asantefo ti ya no ahyɛ no nso santi obi ne nua new dwaben ɛna asante dwaben wɔn yɛ busuafo wɔn kɔhwɛ yɛ nua wɔn nua ɛne akyi ansana yɛ ɔbɛkɔ akura nti yɛnto aso afei yɛmfiri hɔ ne yɛmmra na yɛnkɔfa wei mmra afei yɛsɛ nam yɛnsa no nyina yɛyɛ awia ne sɛ ɛnɛ deɛ ɛtɔ so na nan ni deɛ ɛtɔ so ne nan ni wɔho aha nti ɛnɛ nan ɛnɛ na ɛnɛ nan ɛna afei yɛwura ɛne amampani a wɔn mo atwam ne wɔn a wɔ hɔ din wɔ hɔ wɔn mo so ɛyɛ so wɔn bɛba na yɛnhwɛ wei na afei yɛnto aso mfi ase okay yɛni kan yɛnkɔ hamra eti yɛwura ɛne na pamfo efiri kumase de wɔn kyerɛ Asante Mampong no wɔn mo kɔ n'anie na yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha se yɛnhwɛ adeɛ wɔ mo say the yegunsa ye yipuma kɔ na ma yɛwura timi akɔdu saa na tie ye yipuma kɔ na yɛwura timi akɔdu saa ɛwie deɛ wɔn hunin yɛwura no wakɔyɛ okokuruku na wɔyɛ asantema yani wɔyɛ asantema suman asantema bosom kɛse nyame kɛse no baabi okuro bi obɛkɔ so bi obɛtwa asuo bia no ɛsɛ wɔyɛ dɛ oyi apaye yɛwura yi apaye ansa na wɔtwam we ni amamre me sɛ yɛ amamre o buku bia nkyerɛ se buku bia so bɛto yɛ yɛwura hɛ wɔn nenanom nyinaa bɛtumi agigi bibia di nanso so de yɛ asante amamre yɛnsan ho te ase saa ntina untime dia asante amamre akunya asante ejapade na won kase me yi na me dia broni adwen na dia di enya adwuma sebe yewura na mu dia sese dia ya asante ade bia nu a wose no woka wose ono nananama de omde agya ne bia no obese no eti we no otwam na ufiri entonso kona na wo kwa nsuo wo kwan nim esuo e wo kwan nim tena ɛsɛ wogina na wɔn yi apaye ɛwɔ nsuo na ɛwɔ kɔna mfimfio no nsuo da hɔ nsuo da hɔ nti odu hɔ no na ɛsɛ wɔn gina na wɔn yi apaye ansa na wɔn atwa fi sɛ yɛwura ne yesu wɔyɛ suman wɔyɛ sumu ma ne nananom sunsun nyina na ekura no wɔn ne ne no nti sɛ yɛ nananom nyina ɛkɔɔyɛ no wɔn ne yɛwura ɛna ɛsɛ wo hunu asante nananom nyina ne wɔn tɔ so dunsia wɔn nyina ne Mamponghene krobia Sante Kotoko Hene wonwa eti sumu niema nyina ye eye wonwa
enti ne nana no sunsum nyina ne ti se won wo yesum idea ba bi obeduro sum an obi ya no ese won ne kasa ansa no wotwam eno ya Asante asem ne ye kan wo me de ye kan ti ni pa we ya Asante asem untimi nya Asante ne so nkwati we da enya adwuma tete no ase eti yewura du ho no woginae na wo ya paye ansa na wotwam e wo kona ho yenko Dane tie. Ntika bia ebe pake. Nti awie ya kwafro ka no ne asa akọ. Saa na tie. We eti no so no na fe na Adwabenhene ni na dasebro tuo serbo so ni yenhwe de ono so obae wona pamfo na trankonya wono so bepim enne na no den. Eti da asebre nie to serebo na Adwabenhene chese onana we in fact niema ohene wotimi ye edoson ududwabia na abetena se wono so bai ne mu nyam bai ebehwe ni wura ni nua ani achi anei ni wura wokọ akura wo bai na enu efiri ho no amanyofo no so bai obohu Nana Adwuma Rollins obohu bi te former president Kofo wono mu nyina bai Swatini for one by yenhwe wo mososo na yento Nana Mampong Hene, Nana Azedanfa Akufado, Royal CEO, Nana Pepa Usuacha, Nana Kwaba, Nana MPP, Mamponghene. na ya no ahye ne nsoso se Nana Adui ene na se ensiye no woye o bi se ne mampanimfo no wono maame no eye Mamponghene Tenanado wono ema oyibusuani fisi wa waware ewo ma ewo Mampong ne mampanimfo no wono mu emaame eye Mamponghene ti anu ahye no so sase na ado wodi Mampong agorache woni Mampong pa pia Ministers, regular Kabumo Asia. We eti Nana so ene Mampani Kofo ene chese ne wo so nyina bai kama Adwuma Rollins yire ne ho kania wono so nikuna gya no hokoi wono so neti hai Mampani Kofo dada Kofo Mampani dada Akufo Ado wono nyina wo hase na fei Mampani na mu John Dramani Mahama wono nyina wo hase wono so neti anti wono nyina bai fi se nenne no ekure na ye yewura da sebre na ase bonso ne doti a yewura Santehene ebekata na chi kura na afei yankwai kurowura na mu kurobia Santo Kotoko na ase to bepio enne chese wate abese ne wa we bese chese na ni ayese korodom no eni ni brand soja ye de na asie ai eni ye kase de ba ye bo twi ekobrɛman eni sei fi se ne wono ane de hye na ase bunsu da sebre ni de ote de kunya so chese eni amani ampona na boahia na ntu asefo wo mo ayede akorabo agege won mutata eni etese asem no ano ayede na enne no na ahomete enti wo Santehene bepiem na wo ba no na ni ayeseja hwade
Ewie eti yewura de otekra wi ne bra ngmaso krobia Asante Mawura ne no wo be piem ebehwe na de nyina na se bonsu wo behwe na ni achi na wo betena ase ne wo be ye ne dot yi wo tena ase no enipa enya akwan ekochia ne bi se mampani dada akofo mampani na mu John Mahama won mu akeka bebre mampani kofo no won mu akeka na nado enipa titru no a ene ekochia no wo tena ase na won mkochia no yenhwe ade mra eti we ye na Sampahene na Sampa Jafra ono ni necessary any no na yewura ye no o sorry ye no na okowura ho ba bia ye din ne chese na de nyina na da sebre na asemu su ato mpe wokọ no kokọhwe na ni achi na wo sa pagya ni mu ye hwe no soso eti wotena ase no na chese ne bosuke na so ba bedu ye JDM wo okoye no so okochese ne wokoche a yewura ye hwe no soso eti mampani dada mampani JDM ai okochia yewura wote gamancha musu nyina ba je se enne de na opese ohu bia no won mu nyina baaye obia de opese ohu bia no won mu nyina baaya ye twa ne nyina mfo ne de a kire mo kama yenhwe we susu yenhwe asoso na yewura pagya ne mu suso eho suso yenhwe Asantehene
Awie. So when you ye anima ye de ka ye nuanom se asante nkabom ene asante amamre ne amane ye ntoto na se. Na Asante Hene ti ase, Asante Mati ase. De course bia no ya de asesi. Bia ni ho aye foforo. De Asante ye ene wo ye kire nipa. Bibia nu ensa Asante ya obe ya kire wo. De wuhunu nyina no ya Asante ya mamre ne ya mane bia nu Asante ni betimi afiri ho. Obi obefiri ho bia no wonya Asante ni. Pacho ti ni pa. Obia obefiri sa nema yeyi nyina ho no se wono wafiri ho no onye santini bia nu obetimi afiri ho. Woyɛ santini untimi mpo anoche untimi mpo amamre ne amane ya amane no ebi ni se yegu nsa ebi ni se yedi mogya eya pa eya akwankyere bibia yeye untimi mfiri ho. Tie de yeka no de wuhunin bibia se yeye bia yeye yewura no bibia wo ye kyere ne nananom abamre no wo mane ye fa ya akono nti eye de na wo se ene wo kosua bibi foforo agya wo de no ho dwene ho de wuhunu nyina no bibia se yeye bia se de ye nko bibia se yeye de ye nsa guo de ye mogya ye twa mogya se eye abo bibia no Asante ye ye ma Asante ne ya Asante eka ya mamre ne amane ho. Untimi nya Asante ne mra bepo an obiri konfo anoche. Untimi nya Asante ne bra bepo akomfo wonum nyina ka Asante ho. Asante de mo frɛ no Asante asofo no wonum tina ye wura Asante man ye wa akomfo mi asofo mi no de ye wadi adifo mi no wo hunu bibi ka kyera Asante tepa agona ti mo nko akiri nye na ye fita no ba na ye bosom no omu nyina Asante be ya Asante no wo mo ka ho bi Saupo ya Asante tepa ba ne tepa hene na atwenewa onse bi da bia no wafra fita ni kiri nyine bibia e fita nti untimi nya Asante na beyi Asante ya bosom no de ye frɛ na bosom no afrim bosom no ye kasa e da foforo ma be kirim untimi nyi mfrim e ka ye ho e bia nti ase na unte ye unmu adekoro ye wura bayi hwe ye wura afade no uyi frim enye yie uyi frim a enye yie kuntunkunu aboni efra ye wura wasa ye de se de adware no na botre eye se de che ne hye no saa no ni nyina ya Asante tumi ne nana tumi ntia ye wura nyankoda ye fo de ofa edika ne nsia ye besa babio ya no wakere wadwen de wuhunu de wuhu ye ko ye ma anko ye ma ya kere wadwen wo komensa hye why de nanka wo bibia na wo hwehwe a wo ehunu kere wadwen de bia hunu ye foforo ma so kere wadwen ye frɛ mo de hye ba mbekom no kore na kere mo so mpese mbekom no kore na kere mo ye fansi ase me da bibia ase ya no wakere wadwen